Genesis ti dunson. Na Abram dii mfirinhyia aduɔkron nkron no, Awurade yii ne ho kyerɛɛ no sɛ. Mene Onyankopɔn Tweaduampɔn, nante m'anim na yɛ pɛ, na mɛma m'apam ada me ne wo ntam, na mama woadɔ kɛseɛ no ara. Na Abram de n'anim butuu fam, na Onyankopɔn ne no kasaa sɛ. Me deɛ, hwɛ, m'apam da hɔ ma wo, na mɛyɛ wo aman pii agya. Na wɔremfrɛ wo din Abram, aseɛ ne Agya a wɔama no soɔ bio, na mmom wɔbɛfrɛ wo Abraham, aseɛ ne Nnipakuo agya, ɛfiri sɛ mayɛ wo aman pii agya, na mɛma woadɔ pii pa. Na mɛyɛ wo aman, na ahemfo afiri wo mu. Na mɛma me ne wo ne w'asefoɔ a ɛbɛdi w'akyire no apam agyina wɔ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu, na ayɛ daa apam, na mayɛ wo ne w'asefoɔ a ɛbɛdi w'akyire no Nyankopɔn. Na mede asase a woyɛ so hɔhoɔ yi, Kanaan asase nyinaa, bɛma wo ne w'asefoɔ a ɛbɛdi w'akyire, sɛ daa awunnyadeɛ, na mayɛ wɔn Nyankopɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ. Wo deɛ, di m'apam so, wo ne w'asefoɔ a ɛbɛdi w'akyi wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. Yei ne me ne w'asefoɔ a ɛbɛdi w'akyire no ntam apam a monni soɔ. Wɔntwitwa mo mmarima nyinaa twetia, na montwitwa mo ho twetia, na ayɛ me ne mo ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na ɔbabarima biara a wadi nnawɔtwe no, montwa no twetia, mo awoɔ ntoatoasoɔ mu. Deɛ wɔawo no fie ne deɛ wɔde sika tɔɔ no wɔ ɔhɔhoɔ biara a ɔnyɛ w'aseni nkyɛn. Twa na twa deɛ wɔawo no wo fie ne deɛ wode wo sika tɔɔ no twetia, na m'apam atena mo honam mu sɛ daa apam. Na ɔbarima momonoto biara a ɔntwaa no twetia no, saa onipa no, wɔbɛtwa no afiri ne man mu. Wato m'apam. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ. Wo yere Sarai deɛ, mfrɛ no Sarai bio, na mmom Sara, aseɛ ne ɔhene babaa. Na mɛhyira no, na mama wo ne mu ɔba nso, na mɛhyira no, na ɔbɛyɛ aman, aman ahemfo bɛfiri ne mu. Na Abraham de n'anim butuu fam seree, na ɔkaa no n'akomam sɛ. Wɔbɛwo ɔba ama deɛ wadi mfirinhyia ɔha, na Sara a wadi mfeɛ aduɔkron no bɛwo anaa? Na Abraham ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ. O sɛ Ismael benya w'anim nkwa a! Na Onyankopɔn kaa sɛ. Ampaneampa wo yere Sara bɛwo ɔba ama wo, na woato ne din Isak, aseɛ ne Sereɛ. Na mɛma me ne no apam agyina ayɛ daa apam ama n'asefoɔ a ɛbɛdi n'akyire no. Na Ismael ho deɛ, matie wo. Hwɛ, mɛhyira no, na mama no awo, na wadɔɔso pii pa. Atitire dummienu na wɔbɛwoɔ, na mayɛ no ɔman kɛseɛ. Na m'apam deɛ, me ne Isak a Sara bɛwo no ama wɔ afeda sɛsɛɛ no na ɛbɛpam ama no agyina. Na ɔne no wiee kasa no, Onyankopɔn firii Abraham nkyɛn kɔɔ ɔsoro. Na Abraham faa ne ba Ismael ne wɔn a wɔawo wɔn wɔ ne fie nyinaa ne wɔn a ɔde ne sika tɔɔ wɔn nyinaa, Abraham fiefoɔ mu mmarima nyinaa, na ɔtwitwaa wɔn twetia da no ara, sɛdeɛ Onyankopɔn ka kyerɛɛ no no. Na Abraham adi mfirinhyia aduɔkron nkron na wɔtwaa no twetia. Na ne ba Ismael adi mfeɛ dumiɛnsa na wɔtwaa no twetia. Da no ara na wɔtwitwaa Abraham ne ne ba Ismael twetia. Na ne fiefoɔ nyinaa, wɔn a wɔwoo wɔn ne fie ne wɔn a wɔde sika totɔɔ wɔn wɔ ahɔhoɔ nkyɛn, wɔtwitwaa wɔn twetia kaa ne ho.